Hello abusuafoɔ, mema mo akwaaba de ba nnawɔtwe awie nkuranhyɛ dwumadie yi so. Ɔdɔfoɔ, ɛyɛ Nyame adom na ɔde adom yɛn ma yɛhu ɛda fɛfɛ yi. Ɛno nti Awurade pa yɛsɛ aseda kɛseɛ nka wo din kronkron no. Wo a wo yam yɛ na w'adɔyɛ dɔɔso, sɛ nyɛ wo na wowɔ yɛn afa a, Awurade nka yɛn bɛyɛ dɛn? Wo mmɔborɔhunu, Awurade, na wode adom yɛn aka yɛn ho bɛsi saa berɛ yi. Ɛno nti Awurade aseda kɛseɛ nka wo din kronkron no. Ɛnnɛ due yi nso so, ɛberɛ a mema w'akwaaba yi, na me mpaebɔ nyinaa ne sɛ, Onyankopɔn bɛkɔ so ama woanya n'asɛm mu nteaseɛ. Ɔdomfoɔ, yɛda wo ase anadwo yi mpo yɛkɔdaeɛ no, yɛnanse yɛakɔda, yɛsɔre na w'abata nsa no kita yɛn mu. W'adom yɛn de yɛn nkwa akyɛ yɛn a, nea ɛka nyinaa ne sɛ yɛda wo ase. Afei yɛkɔda yɛn nso sɛ ɔsɛefoɔ agyinatuo biara a, me Nyankopɔn, ɔma ne homene so hyehyɛ yɛ, waka nkyɛm, wa, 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 wakeka nsɛm agu so, ne nyinaa yɛtwam wɔ Yesu Kristo din mu. Ɔdomfoɔ, fa w'akwan na ma yɛhu w'anuonyam ne wo kɛseyɛ wɔ Yesu Kristo din mu. Ɛne yɛabɔ mpaeɛ. Amen. Ɔdɔfoɔ, berɛ yɛtu kwan afa nnwom no mu, ɛnɛ yɛbɛkan nnwom 67. Ɔse, Onyankopɔn, hu yɛn mmɔbɔ na hyira yɛn, na Awurade te w'anim kyerɛ yɛn. Awurade, ma w'akwan nna hɔ pefee ma yɛnhu, na wo nkwagyeɛ a wode gye aman nyinaa no fa dom yɛn. Ɔdɔfoɔ, yɛsrɛ Nyame saa mpaebɔ yi ɛsiane sɛ yɛhwɛ ɛberɛ a yɛwɔ mu ne sɛdeɛ nneɛma rekɔ no a, sɛ ɔno Nyame ankasa anni yɛn kan a, yɛnnim nea ɛbɛsi. Nanso aseda nka ne din sɛ ɔka yɛn ho na ɔdom boa yɛn daadaadaa ɛwɔ Yesu din mu. Ɔse, Awurade ma wo nkurɔfoɔ nyinaa yɛnyi wo ayɛ, wo a woyɛ yɛn Nyankopɔn. Awurade, wo mma bɛkɔ so, wo nkurɔfoɔ bɛkɔ so ayi wo ayɛ. Amanaman nyinaa de anigyeɛ bɛto ayɛyie nnwom ama wo din kronkron no. Wo a woyɛ yɛn tɛmbuafoɔ na wodi, wodi atɛntenenee Awurade, wobu atɛn a, wobu no pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Wo a wodi asase nyinaa so. Awurade, wo nkurɔfoɔ bɛyi wo ayɛ, na wo nkurɔfoɔ bɛkamfo wo. Na afei asase nyinaa bɛnya dodoɔ, yɛbɛnya aboro so, ɛsiane sɛ Awurade yɛde yɛn werɛ nyinaa ahyɛ wo mu. Awurade, wo na woyɛ yɛn Nyankopɔn. Wɔn a wɔde wɔn ho ato wo so no, wo na wohyira wɔn. Na Awurade hyira yɛn kɔsi asase awieeɛ. Hwan na ɔrehyira no? Nea ɔsuro Asafo Awurade. Ɔdɔfoɔ, fa w'akwan hyɛ Nyame nsa na fa wo ho nyinaa to no so. Na ɔno a wahyɛ yɛn bɔ no, ɔbɛyɛ. Nyame ɔnyɛ nyaa o. Nyame ɔyɛ ne biribiara wɔ ne berɛ mu na de ahyɛ ne din kronkron anuonyam. Ɛno nti ɔdɔfoɔ, nawɔtwe awieɛ kyɛ asɛm yi na ma foforɔ nso so ɔnni anidasoɔ. Ɛnyɛ Nyankopɔn sɛ n'anidasoɔ, neɛ wapa aba ɔnam asɛm yi Onyame nam so na ɔmfa nsiesie no na ɔmpagya no nsi ne nan so bio. Ɔdɔfoɔ, yɛn a yɛde yɛn ho ato no so no, ade nyinaa di boa yɛn na ɛwie yɛn yiye o. Ɛno nti momma yɛnngyae mu, yɛmmpa aba, yɛnndane yɛn akyi wɔ kwan biara so, na mmom yɛnkamfo Yesu, ne kɛseyɛ nkyerɛ amansan nyinaa, baabi a yɛbɛdu biara. Borɔfo bɛka sɛ in season and out of season, sɛ nneɛma ɛkɔ yie sɛ ɛnkɔ yie, Nyame yɛ Nyame. Ɔno nko ara nso na ɔbɛyɛ. Onyame nhyira wo. Wonya subscribe a, mesrɛ wo bɔ mmɔden na subscribe na nyina yɛmbɔ mu na yɛnyɛ Onyankopɔn adwuma nkɔsi awieɛ. Onyame nhyira wo. Na wɔtwe awieɛ nso, Onyame nka wo ho. Bye bye.